pa ewa sasiso ewiasim ubasum na wansum ye dia fanyina masa wansum bisa usum ye makete apo enne enije ti sompa die e makete apa sompa die sasiso emenije Sompa FM Sompa TV makete apo sompa die Yenina ye tie sompa. Bichimwa fidie ne to sompa. FM and TV. Nebema wenijie. Eni aketiapa. Nebema wenijio. Sabra boy mo dajini. Be natural suna udie unya. Nebema wenijie. Naketiapa so kamu. Emaketiapa. Our fidie ne to sompa. FM and TV. Why? Yasin sompa mani jeni akati apana unu warada sompa de asitne imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo bijisam ni jasu semjina sompa de abama sompa FM Emaketiapa Sompa TV Emenijie Sompa TV Emenijie Sompa FM. Nonsia Ghana mai adeshe mamunyina mwacho ananso yatanse adenonsia kasebo every Sompa 106.5 ade baba somo na kasebo yi every ha aba fontinta fidie no so betumi akenkan bi ewo aya www.sompaonline.com Facebook no shiadamu live aya Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra aya Maureen Fise decoder no so yadamu live ewo hodomo a obetumi anya ye na feyi wasan so ahye ye bi anasa modo ya yede aba no eniane mu no ebi enese Openyi ya wano ne hweche ese Chief Justice awo memo ye rapport bafo boni de atodwa se omemo atemuafo wo mweso wo mudi nukwadie pepepe yo na afa penyidie de be won mu adwuma Sanso ana National Sanitation Day ya ba na sanso pa hontoma na hyase aye adwuma na musem etesei Managing Director de Magana Water Company Limited yewra Adam wo de atodwa se beto fom agudie ase ewo memu a ewo se nanom atankonya eba mu Opaje Pabia kasa wase ampipini adisi no munyina abakro so nsa entimfom so Ghana yeye no efi wo mo sene oman Ghana yumu yenuanya yedi enubone ewo mu ntino opanyi bia babonte e de foto akodi amaganafo yebekọ Indonesia man mu ne yakọ akọhwe na no joda ye twam no school dan ya tose edwirigu a school mofra so ama mu ba asa duon mu nsia na wonma kasa senase no empempenso a akwakodu sesei ebeka wonmo ne yabobọ ne nyina no na kwasie yi yatena se ade baba somo hyano so en se ne October bosom da toso enum afempim ye no ane aduonum sunie enmekwa wei ana wonma doma so yasene time heba mechanie wase malaria fever ne woto ase adiama ho afei empanyifo ya bom apomdi mu nsem da wonma ba mu ena ebo amane yi wase nyame ya domo a ebena de animu yi wo mo baba hyase ya wo ye mo fra ma ne mpane enti ya mo fa mo nyimu o Electroland Ghana Limited say wo be home appliances papa ayen nchen ana obenya adia free bidimafo eba center
what the time out to yadiana so now what to a seer at your few last time complimented in ye. Ya toothpaste and the brush, Yadam Wasia and Santa. Yani Ayatana Sebakan kind semi-diama war. Now some perfect cassia was Santamantamo 93.1 at the Muo. Ayuko, one also February Santamantam Cornoa. I 100.9. What call Paris France approach memoir. Adafopa radio at them. Takwaya 101.1 at Takrati. 103.3, Tachimania 106.1, Sunyane, Sompa 98.9, Area Morin Field Sam Kransan Suyatamupa, 90.7, Anatoma, Area 101.3, Kendom Alphabi Awamankasim, 106.1, Aukosuya Aje Wakwa Diabuati, Enmity, Mene. Obapa, Nana Yakeche. Adeshima yana mwasi afeji breka siano enchemu ankasa eniye. Openyiya wano ene hweche ese Chief Justice ewo mei emo eye rapport bafo boni edi efuto ye mo de akodi ama omemu atemuafo wacha se Ghana ha sei seni atemu adwuma no esi etie no se obi ye bone kra na nipa no se bi oninsem ewo bia obehu no nipa ninsem ewo bia oye bone ne de wonye bone no ana ninsem eni bie no obehu na yakwa akwachi nipa se bi oninsem eni bie no na yedi no agina embre na no okanya edi galamsey edi mfato wo kyese Ghana ha sei galamsey ade ha adwen ye pa ne sa yesunti aban no ebo ne homoden se obetu afom agudi ase wona wonni tumi krata na womu ese yensu ne yansase no eno ena yirabafo bone ye kyese satemuafo no asembi beka nipa no ensa obehu no yenyina yenim se omaimu omutu galamsey pa wo memu yenyina yenim omutitu ena atemuafo no ebimu ya amanyofo ebimu si omu memu a womu nsemu obi pa nanso no bagwa ko fankofo so wom gotu fo mogudie no sebe ya wodum betua wom ka enti se aposifo anabambo mu panyufo kwache se nipa no a instead se nipa no ebe point se bia akohye kodie na esomame ana wode ne yehye nase a yetu Sarfo bagudie no okakrampo a judges na nya de wodemo ebe bibia de afa obahu na nipa na wotu fo mogudie na sebio ne nsemu ni bi no yewemfo babinti no na wom ede na kwakogira mrana no na mrana eni ne di no wom gya nipa no a wo se galamse na se no a sebio wo se yensu ano eno ene ewura Chief Paul bafo bone ye kyese eba no sana ya hadwen ye pa nti ode de ode futuo de kokobo ekode ama omemu atemboafo mpanyufo ya wore mu wo memu se adwuma ne ye de ahye wo mu nsa no wo se wo mu manukodie pepepe yo mpanyidie na entimi emre adwuma ne mu na Ghanafo enye gidie ewo bo ne mu esanse adwuma na ehye wo mu nsa sa na enye adwuma ekotoa enti sawoye na woye ne yi ana unya trust ana unya gidie wo Ghanafo mu a obahu se wadwuma no ebekọ wano edi amodemo no saudi kokwasa na wonfa ni krodie amfa nye adwuma eno no uya na obre pa eno no wode Sarfo te ekode ama wo mu se adwuma ye de ahye wo mu sal wo mu nye na wonfa ni krodie enka wonfa nye adwuma no. I was saying to no aso National Sanitation Day na no Ghana aban ya yira John Dramani Muhammad ye no wasan so pa hontoma biem ne nyina no ayese besiesie mpotamo ya fiefie mo ncheso stores awodo no animu na tumi abo ma honidie wonsam atumi akwankan na koba na sa no a amo anketenkete ya na wo mode yade bi ayi ne tititiru ene malaria yade ne ade no sane yo ma nyina no yebetumi ato ase e wo mayi mu na wokọ bibia ni anwea so bekwae koponi mu a assembly no anso de hyema pa agu akwam amatemamufo ya wonmo no nyina ehwe sa na wotwe awie no wo so de wo mo bagem na ne empotem awodo wo ma yensiesie mapade afa won afewie kire so a wo ma ka de akire Ghana mama hia se edi ahuni ewo mayi emu na enomuo no ana won monya for bright asamwa brefo wono ana kasa ye ya wo church nsemu de chirodom no hia se wo man no ye de National Sanitation Day ni si ho na ye rasa ahuni die wonsam ye betumi amana konkan Yeah, don't know a share habia impression good. Sompa FM. Now, when I know put to prove if it's all my pain, I declare that. So every Saturday of the month, no, I say you eat all the yes, I admire to say, and Tianya, I dare you put to prove. Now, Mom say the chrome and
the Ubono, Miditum say, and court to say, Senkeko. And we are hoping, say, next month at the end of the year, Yababo de Ramobia, I will say, we a civic responsibility for everyone. Say, Oman Point, Deritiva, a bois, let me pay ya, you know, you idea who Jim. Na what you know, Anna, when my young for Sebastian Wapping, one also aka a cool Maya, one mudia de moon, a shall say, Potamoni, Fiacoto, and Siamapa Ebacosono, then some more the tuja any. Yeah, chassis, no money and a chassis, especially more core town, and I say greater the beginning. I mean, I can only take a decision that as to why I saw my mother in going forward, maybe money beside the reason here, a man on Boko, no mamma Bwami Ansani, now a more mujaba. I say, yeah, if you had a bomb possession until Bobo Babiano or Moban, who say Babaho, near no marble cabum, now I decided Madino. Now, Impono Kamen can say capitals and qua. Yeni Cronkituano, I be a capital, no Musukra, now to Biano, Mommy and Chairman, no Emedru, first Saturday, no. Can I to be a chassis now if you be around the piano? Yen clean said the Bayer when you didn't because of. Na na kwakwamu no ana National House of Chiefs President waje wa ya ojebi anso adoto aso atrese no kwasam ne se ensiesie de eyepa ana fenso kra wo hwese ne Bible no aka no a waso yinyamso mpa firi won ma ahonidie ne wo honam so nti wobasere ne manfo nyina some National Sanitation Day ne duru so a obi amfa no hunyim wa hay minim amwa amode abo abo dawro ye gusu nyina so no na monam na communal body activity nanan mo dwuma ekro ne yedea tititi nyina ne bodawro na assembly baba so e na assemblyman and unit committee aje nanso dwuma no omonye enti da president launching on kran no omani nyina ma mekotena ponati ame ye kan se memne da bia bosu na edikan no se communal labor tina mesume boda wuro sama hinti nyina no enye se e show kake obi emfa no honyim nti medamanfo ase I was sure you're turning your president at the National House of Chiefs. What you all will be nene and you could see. Ghana by egusu ya wo bone homoden se obetu foma gudie ase meche wona wo tu foma gudie a wono mo enkwa tumi krata na wo mo se yensu a ene yensase yenkwaye nyina eka ho no na eno enam so ema managing director at the Ghana Water Company Limited Yera Muta Wakilu Adams wababonte ade atudwa se aban no betimi atu foma gudie ase a enwo hia pa se obema nanom ya wo mo wo omemo enso de wo mo ho agimo watcha se kwabrani be free no krom no aba obi asase so eso oba betu afom agudie no ansa kwa ne ewoso odi kan ekọ ohini a ote asase no so anasa asase no eye ne dia na wakwa akwachia na asra ne se nana baba wasase so be meye adwuma sei na ansa na ohini no etimi ama no kwan se wo betimi akọ ento ode di osusu se sane ye kusu aya ye pese yetu fom agudie na ye ntumi entu ase no ni nyina efri nananom matankonya ento obesese nka ban no ni nhyiamudie bi obeyo bia no onwese nananom enso ebeka ho bi na wo mu akabo mu ni etumetu efom egudie no ase wato aso echem se etimemfo nso ka ho o esanse so obi eba wasase so anaso wo krom na obetu fom egudie na wose wunsuo ene wasase a se bi odo efu ho no mu a wunya asase ne biem emfa do efu ensu a wonom no kra no asai enya de a obenya nsupa no wanom emu yade ne nkro ne ma ede bebrɛw no eya ne hadwen pa no wato aso kyerem se esanse wo mu ese yensu ne yasase ewo me emu no titru ene Ghana Water Company Limited wo mu e4 homu yie pa wo mu ene ya mika se wo mu onua bi a abai no ede aba wo mu di egu ensuo ne mu titru ni nsu a eni asai adane se ti no ene adade no wo mu onu wo mu de begu ani empo nsuo no kwa eni nse kwampo no a se bi o eni ye kroje no a yade ewo mu a wan hwi a obetimi afom ahwo wonkwa enti aban no edru nuro ekra nuro de fo obi ma so de aba na bobo enso ade egu nsuo no sebe ya obi nim krompo no a onkwenya yade emfa emfrimo na ro eno wo kyesem nananom mu ka ho bi etimemfo so ka ho bi se aka si etu galamsi ase anase fo magudi ase wo memu a wo mu nyina ene aban ne kabobu a ene betimi etu ase
I was saglam se koya one on a panyipa bia bana mamu mu awape mu. Ora sam wo kwaku boaten ade atomu. Was a rewa kan wakani biem. Wakapa sabi onye premfa kura ne nyina no yese ampipi ne andisi no wo mu nyina no ya bekoro so santafo wo mu bompa enti ba no se yentu galamsa ase a ampipi ba wode won muka saa so no betena konya sonso wode won muka no mu firi so a e wode muka saa asem kro no so de to andisi ho a na se ne nyina no akwa gina tipenkro ya kyese yentumi nkanyi otwenyi adoa sasabi onipa so masia na so obenten ana ba betena konya so a oman no galamse wo hwetu ase na sunti sa Ghana pa yesi de no kwaredie ba ye tumade a ene agese ye hwe nam nioma ate sa be te se MPP ni NDC ye yi won mo efi hokra Yampamo sankrofo we mi no kura nfi o mamu kura nfi yamanya se mu kura omoye ntafo emiafo omonye nnuafo omoye ntafo omonye ntafo omoye ennuafo fi se bema ba ko na wo mo maame na sesara ko se bema no afa ma mienu no o mawo akowu NDC ana ba ko akowu MPP ennuafo ni timi fa papa no su nti omu su ni ye omudi na sesa o NDC MPP kankam omu su ye pewu omoni ye adintina we ba bema we mfom so no we ma Ghana fo ti o mo so kan to beti and that is same thing na we so abe na je say amanyofo and amanyosem no de mo mi no go to mo na de omoye ba ko mo de di mpunfo bebre wo ga na ni na sebe ye pe ya sumbie e wo sampa ye pe se ye kwan ne ade a na mo mi no so ye so mo ye ne e ni dia teme wo nti ye to aba na anu achiro no anu opanyipa na ba ba chirumsa wanu watu mira no wachire sie pa na ni nyina no hwemu a abra na MPP amanyoko ti akonya so no wose Ghana yemfa ne omanto nsane ani na yenka ne sane yese MPP amanyoko ne ba ya galamse wan maka ne sa wetere sam wan mantumi ento ase enam sokora boma 2024 no NDC aban so de ye campaigner na Ghana fo nyina hwa ne mo kwan seja anya hwekura no won batena akonya so no wo batumi de ose ayoyo na so ne yenhwe de yehunu galamse lesika so magalamse abi ye ha obi aye o memu a NDC ye bi MPP ye bi no kankam ye ntu ase ye so ho MPP ni NDC e di o mine Ghana fo adwene ne akoma di ankorata emredu se Ghana fo nyina ye sori ni emu se enough is enough se de ye di galamse to MPP no NDC nso be kofie wo galamse fi se nsam mo kan fa galamse o informa president Mahama asoafo ni bi kan edru baby o call a press conference in Paul Galamse site no kan kam enye ho adwuma no mu yi enti de o ye no de ase ye boa ye ho enso abro ene agro no mu di o mu na kwakura mu no no baba chirose Ghana mampanyi ye rotonto mani Mahama ababa tena akonya so yi ye nhwe se ne wasase a wode hye mapa egu akwan mu nanso so Galamse no wankasa wadivieti afri na semu a wokan ne botaye a wose Ghana fo ehu na me tuma mpanyi ko se enyoma omo start yi pa enye Galamse na ena ebeyi kutwa ewo omo nyoma na ene chief justice na ke opamo chief justice no so mo Ghana for problems ni na anyway here no enye bi ni se ye be this start o ya ti abro ye nyoma nti ye mejo in my loss so ni here Ghana for ni eni jo nti ya chi justice and then I say NDC MPP ni ma ya to mu adwuma ne kwa ye enne wo ye judge pokura a political case bi ba woni mu a go di ba officer e bia be bu ati mu na ko bia e be politics en krofu wi mi no timi ugro mu akugura ye judicial service kan kam ye bi dachi bia o e be kakra Supreme Court that say go nyina sabe an we e ka se we ye nditi we ye I was your turn and kaya panyipa bana memu mu awapene mu Ora Samuel kwaku boatin na yeda so agina Galamse e won sensem emo na wotwetwe mo e na omampani John Dramani Mahama eto sade frɛ omamu mpanyfo asofo na afei ankrankro e ma wone mu be hie mo ni nyina ne se kwan a wo befa so na watimi etu ofom agudie ase na no enam so ama executive director edema Global Info Analytics Yewura Musa Dankwa wo ba bonti dia to dwase enhyemdie na ekoso na ewom se na pa wampani e bo ne homodin sebe ya
a obetu efom agudie no ase na ebom no wo se ewuwu a ekoso wo memo no ni nyina fi efom agudie a yeto no esan se enura wodo a wo mu edigu efom ansana wo mu etimi etu efom agudie no ewremu akura ye nuane a yedie mu esan se saasase no a wo mu de eduro ne eguso no kwabrane bekọ ho na wakọ akodu afuo na wado banche na wado benken ene adeade atosode nyina eka ho na kwabrane wate de abadwam ne yesu aba beto ne yedi wo se esan enu awodo a ebi ti se makro ne adeade a wo mu gu fam ni ntino sa wo dua no baye ne wo so na wote du kwadwam na obi kọtọ ede ye aduane di a ewo ohaw pa ewo so a wa hweyi a ebetimi age wo nkwakora fi wo nsem eno eno wo cha se enkanimanimu ya no nhihyeyi kakra bi wo no ebetimi aboa ama sebio enuane ye ton wo dwomo ni adeade no yebetimi aboa na sebio ya bra no se kakra na enuo na ewo mu no ananse eduo bi kra no be de aba sebio be no mu a ebetimi aboa ye ho ban ede afisa enuane ananse enuo na wonmo edigu efom no wa enka be boa pa ama owuo na ekoso no eso ebetwa. That is the view from the street. Who do you prefer? He may decide not to run, but the people are saying that they prefer him to lead around 30% of the vote. So the fact that they prefer that you contest and lead doesn't mean that you would contest. So these are a list of people we believe are capable of running, contesting in NDC. Some of them through backdoor channels, we were informed that they have some interest, and some of them rightly so they want to see whether it is worth even starting any activity at all. So for some of them, this is very insightful, and that what they may be thinking that they are may not be what is on the ground. So it kind of help people to make decisions quickly, not to waste their time going around doing anything. So it provides some sanity into your future. Areswama eno no yira musa dankwa ena okasa de nyina efa 2028 nipa obetu franka ede ama NDC ameyeko no eno wachechemu a echase yira haruna edusu kra no yehwemu a wahamu nchichemu eduasa obetimi enya nipa womo esusu se obetimi etu franka de ama NDC ameyeko no eno mu enchechemu eno de braye no afa yeko bi manso Afuna no Jordan de bano ya bomania se wo ko Indonesia man mu awe ho sankase asi e wo no schools ba ko nam so ama jasa enkoda no dodo no a de wo mo afrimu ya wanka atiasefo ho na efri Jordan de ba na enkoda wo mo afrimu ye miensa ebedru na no ya wada na enkoda no wo makwa kodru enum ya wo mo ba amane sa enkoda ba sa duonum nsia 56 de wo mo da so asate asase no ase ya rewo sam no sa wo mo nte so obi ya ahome nti kire sa enkoda no nyina no wo mo afrimu na anakwase na nyame nchade Indonesia mpanyumfo sanso tuwa na mon ya won kwa asase no wase hwese wo mo betumi ayi nkoda ne bia firi won ma bia na ebinum tiase enkoda ma akoma akwadua nan num ya woyi wo mo nyina no arewo sam no sa baba dadwa se wo mo nyina antiase biem ya kyese akwakoya homete sempa na school ya eno wo hono mu anam so na adwiri aguo no wo mo asase de nhwemu mapa egu akwa mo kyerese wo mo se ade no korampo na foundation ne nye enti na wosen campaign for din kan hunu se school dan no a won musie no ebedwira gum akum nkora anasa won mo tena se bu wo mani gu nioma so a anasa mpaniam pa ne nuane apa ena no dwo adankoda wo mo bon pai wo classroom ko wie kire arewo sem kase seye ato wonom Indonesia man no trose wo bogu so da ya wo mo ye bidiaboa na wo mo pai no mo tai ne sanka afofro bia won betumi ayi wo mo ofra sasena se no anka wo mo abatena se dia ma wo mo tifri nyame yadmo a wo kina de kro no nipa makoma kudunkuno a aka awasasena se no wo behwa no waye bi ede aboa so ne yegina na gade nsam no nyina asie yemfa seda amanyumako yi a edidi so yi Lester complementary the yash toothpaste and the brush aso ya sene 0501 619588 0501 619588 medima for about center say what a time moto yade no so dia ma stroke sisi yade diabetes ana hypertension na ha kidney failures awo mu nsam medima for akra wo pokua se mayira kuma se wo abu akwagogo wona government school ni de hwani mu 0244 77 4282 0244 77 4282 Electroland Ghana Limited ni wo pay electronics ni home appliances a one month China abenya bi TV, air conditioners, fridge, washing machine, kettle, rice cookers na Electroland Ghana Limited 0245 949495
0245 949495. Time Herbal Mixture so wow. Malaria no to asia de friwa. Sompa FM. Ya the time church mixture the capsules and so aka ho de amount. Obi a odwon so a wote yawo anase mpo rashes bia ba begua infie hoje obabi a enye e boosting system no na akode ye tia sanya wa nyina na ma ho atumi ato. Wo pendodo mo to afrey 0244 417 669 0244 417-669 na about tani arafo mu ntie kai boy na mu nsa no so en nyame ya domu a ebenada ye di animu yi ana HPV vaccination no campaign no e ho hye be kwaso pa na won mo atrose ye boy mofra man ho ban enkoda no wo manya mfinhia na nkono akwaka no do 9 so no 9 years akwopem 14 years ye bosa nkoda no nyina ho ban ade afri kokram yade ehun na asane ye kokram yade duruma bia na sitie no HPV a ye kan wasam yi aya na duruma bia namu sa yade kofa ba pa na sa wanhwe no wansia no kwan so a na de kokram yade ye to ma ahemfie ene won masirimu eba baba na edo ha okese abre wonom nam so nti ye boye ho ba no hia senese ye ba ye hwe han ama nkoda no akwakofa de aba na Ghana service atrose nyame yatomu a ebnada ye di anim ye won ba hyase aba schools ahodo mu anam yaye a ye vaccination ye wo mpane e wo honom a ye nyina ye nimu no enti wo mo ba na je se won mo boda wuro na da wuro ma no maje wo mo few so no ma hwe aye amana ye fewe so ana ye gina ye nsam nyina esi afa no ofidie no de ato na nsam o ye de bae no de makote no ebi ni sei Openye awado na hweche ase Chief Justice ewo memo ye rapport bafo boni e de ato obemu atemofo nyina nimo ese wo mo hwese wo mo dwuma na wo mo eye no ebeye nukredie eni mpanyidie kwanso sanso no panyipa be de ato dwa wo se MPP ni ndisi de abakro so nsan enti galamse no ye anyi wo manfiri ho a yentimi nto ase Ora Adams managing director de Magana Water Company Limited se betu fom egudi ase e wo se no dodom enso ade wo ho gimu National Sanitation Day bibia ni anwa so bekwaye wo mo de wo mu gimu na waje wo ya ojebi National House of Chiefs President wano ade afutuo e Magana de she Executive Director de Global Info Analytics Yura Musa Dankwa se openyi awono na wo mo ye hwehwemu hu so betu franka e de ama NDC amenyokuo no 2028 no ye Haruna Idris wo so mo hwehwemu e kyeresa akosuya aje wakode aboaten enemidi mene obapa nana ya ka kyere ye kwei Sompa Healing Point